Odafo anapɛyi na meka sɛ Israel nyame a ɔhwɛ ɔkra so no ɔhwɛ wo so wate ɔhwɛ wo so na ɔma nkwatenten ɔhwɛ wo so na ɔma ho ban ɔhwɛ wo so ɛwɔ fi bɛm ɔhwɛ wo so na ɔnhyɛ wo den Bible ka sɛ awie ne ba nyama bebree bɛsisi ani ti no sɛ mehwie me honhom agum kokora ne mmarante so ane mmerewa so asɛm yɛsi wo fifi mantem na nsɛm ne sie ne mu ɔwerɛm na me susu ne sɛ mehu ne sɛ ɔman ne mu ayɛ dinti ɛnɛ yuturu pesikantam na meba kyɛw sɛ ɔman ne mu ayɛ den a womfa president ɛna ɛkɔgye o wode waa ho na ɛkɔgye because ɛnɛ mɛma no a ɔmokɔ ahyɛwo no mesrɛ mo ma menka sɛm kyerɛ wo mɛma no ɛkɔ ahyɛwo no mu nyae sɛ ɔfele sɛ woni ɔba no waware anaasɛ woni ɔba mepatɔ pɛ baako pɛ na ɔne ne ntena kɔyɛ ne ho adeɛ metufo anapai because Ghana ma bebre na slave queen ne sabi ye nuanom ma ye hook up mo so won yi ahyawo no firi ho won ba ni hook up no mepatɔ high attention TV dey na mepatɔ share video no wo so like page for comment bra bye oh na sankrofo yi ade o me ye so mo to spam wo be ma no koda ahyawo ni bia sabi woni kwan so be ka cho se wo ne meda free na ma ko free o o spam no koton 1000 cedis mimi yesunsu ni penta me ka kire o koton enti obi ka kire ahyawo se me ne wada free beje ko ni sika kase no o pa bi sa Nigeria for ma no ya ahyawo no oba okuni ni da wi de oni ni patent da tan 100 million obi koja skeduru na futu amitu so betie na wa ya asweye na wa tie ne yie na wa hye video na ma obi a akabeboa me start kan say youth no 2023 me wu rof no obi se me boa hwade ene Saturday bosum ya be simu no bosum ya March April so wure mu a on the 15th no next month no young vibrant boy a waje sakawa nyama mienu na ebeto no ne ka otim eja betom Ghana nyina behu because sacrifice is so ye no nya otie me ni ja betom a nya so otom no akofri o obeda na aboa take note me se obeda na aboa waji sikaduro na ma na ye over ene boys ni showcase o social media nti obi a pese otu mirika ma me fa se mo twam ye nua ba ma chiro nyame ne ho mfa no ye sre Ghana sofo a wo doboy ni bia o ye adwuma otumi yiwi goto boys dia boa no kai ne mpaibo na nyame ma boy no ho nto no no ontimi samra ni street fo no emeyi omu mfiri ho na wo sofo ye sofo da wapo ho oda na mogini mu ene ehun se wo ye sofo ko gato na koyi wo na hwe ti so nyame ba bia wo bia me de mpabo difo me de ma wate oba sorry wa ye adwuma ma nyame hwade enu bi na brantie bi wo fifi mantem a okwaji skedro ni bia ye dimani nipa hwade ono akokun ono assistant edna shit suitcase mo de ne ko na yama ne bofo no yenko na yama ne bofo no emfa asam no emre eno kre se na de tuja se mre bi etwe mu abama bi tu kwan na oba na onya ne hotam no ende ebi so asasi se na esi ya mosoma me aja bi mani ko temese ko bo hu dewo eba ya ene ye beka ho asem wohwe abama ya ye beka ne ho asem abaka ekami akwese Ghana ase no enipakum no me ekami akwese sisi Ghana yensuro emoja biem enkane na yese Ghana de ekritosum eman no baka me ye sure say wodi mfonyin no ebeto Ezra TV and Ezra Facebook no so ama manko atwebi
na abla asɛm esiye ne a police for ekokɔhwɛ ɛyɛ ababawa anase abema no baabi a watimi eku ɔno ankasa ne nua a obedi ne nkyɛn na maako miɛnsa no baka wɔde enku ɛne nyoma bi a ɔsame akwɛ sɛ ye nananom abosom a wokɔ mo nkyɛn sɛ bia wokɔpɛ ɛyɛ sikaduro sɛ bia wokɔpɛ bibia mo sɛ enyoma bebre na ankasa yɛ dɛ ɛwɔ hɔ a mo de asra ababawa no ho na ubisa abema no ne maame ebisa ne sɛ Kofi okaje ni say o da bi mi hu no ombusa 3 times ni na no be say obeka na kure akire no nano na obi ka che o say da bi say say dia yen koye police case say be police for betim abam na da bi kura ni nua no akokodi a na nsa ye hu no watimi akire amom so ahu na kira kwan na abram ka say koye police case no eno na bo abema ni hu a watimi ka say say dia munni machi emienko na abofo na ye ka no asem no o da bi ma ono ankata atinaje ne nkwa afrinche ne yebusa ne se ede ene ka na nti ono ankasa ne nua watimi aje ne nkwa afrinche ma o se konfo bi o se malam bi baka ene ka che ne se o pe nipa na na so oku nipa no de ne ba obenya sika no so atimi eda bo ne ho ebra na no ana abama etimi di so a ono ankasa ne nua watimi akuna odi enku ni ndo bi asasra abofra no se ne be ya sent bi emma bonte mo bi hu se ebia obi awu ato ha na se obi ayese na baka mosuma me a edimani ekohu ye le se obegu Facebook no so ama yetiefo antu atime hu bi ewo ho no ne kwasem ekwamba so na abrante nam a odihia eye nipa osuma no se obehia nipa nso de neoma ediama no kwabere nam so a wode hu no na ubisa se akwamba so na be ma ne ye de ofa so a ohu eye nipa okọ no ka chense ohia nipa nso de neoma diama no yo baka kami akoye se Ezra ye fidie no edamu Ezra 94.1 FM kami akoye se edamu sonko ba ko Ezra woni tia eja sofo kofia panta romanti no ye ma akonya emma akonfo malam anase obi a wonka no kra emma Ezra fidie ne so metra so enya nyoma bi a ensa enfataba obebi other stations bi na wobahwe no na konfo bi te so o be say first cabra be say obi afa nipa ho akwabra na say say no bi ana nipa no eche se o hwe emfonyini ni radio ahodo a ewo Ghana na o tietie bi no eno ana ma no so etu sa na mo ne se sa na che ne so de nipa beko na so benyi sika dia adenti ana onfa nipa no enko dan se obaye ade bia obata asase so a benyi 60 years no antimi amobla bia na yakase o yekwawini ne de ana ono akase ni nua obedi ni nche enam akomakom yensa no baka wode ne beko akwaji sikadu eno ana konfo no ehye na abema no tutimi dis pepepe a watimi age ono akase ni nua enkwa afri ni nsema odi nku bi asasa menim se bi oda no se obi na ode ne kwoto asori de ndimo se die yo baka obi nim ohwe amafo a atwa ho ahia se mi twa ne mfonyini akire tiefo mutimi nko Facebook anase Ezra TV bi no bitika ma ababa wa no nipa no eda ye student mattress ni bi so ene de white one akata no ne na ase ne de amoja ato kakra no nipa bi eche bebia ne ti no ekwa otimi se nro ni nyoma bi enso esisi amanfo abetwa wa hia obi a ehwe ababa wa na oda ho na se nipa na yekuna na na sa yehu no over confirm what he fa no edi ababa wa na nyamfie do 14 years a friend say Francisca ni din eno no your friend Francisca me pachane so ti o hwadwiro orofo high attention TV yam fa sem bi ni womro ede ni na wero oka obi bisa attention for the woman yam force information makacho I giving a profession to the Ghana bia jiskadro mo agade be ejabeto de kam wadane apoa Ghana nyina de woni bi hu no mu sampa ye wodifo o Ghana onyame hira no yo kase